baby or still an umrano, or munni so ye papa. Yabaka corre, and home and Fonini Eddie Abba. Crofobin so ye donations, the brave, and also no, Yabeka was a night encourage or more ama or monso, aquaman. President Kasa and Okansen P. Fa ye water home, a bedi home come ye pa, a binomo cancer be yaba, a bedi and home and come. Me wa mabeja for ewa answer na beko kwahwe president the speaker or the Mayan Rano abeja for ewa but you wo hwe ya obetuma hwe live over YouTube Samdakus TV live over YouTube over Samdakus TV and afin so other social media and so o hwe ya obehu ya ewo ho me wa Mr Bright wa last Friday yene Mr Bright edidi nkomo bebre wa or metro security Kumasi metro security penye baako eno no Bright Akwa me Josu Obunu ne mpomo Yankopon Adaroma ene mo mpae bo ye ho de weekend dey ntimi ni nkomo na weekend no krum ko sen me fa kwanya we so na me nchia wa hwefo nyina na me nchia ye Ghana mampanyi na me mane mo ni adwuma sanse enye obia ne benya kokodro na odi aye dwumadi a odi no odi take decisions matcha na wie no regional minister odi na bedi akire Nyankopon hira mo me kire mo na yewra mayor na afi oti kokoso otumfo say tu nana wakra me bomu mu asema o Nyankopon won hira o ene ahofama ne afutuo ene akokodro anso de taye chi a dwumadi ye die weekend say na obusa no na nipa dodo na anim say Saturday ne Sunday die ebia ye begum nti omo beba but omo so beto ye no omo hu say security ne ye tight nti ye dwuma se ne da no ye no because lockdown no weekends ni nyina aka ho nti ye nso security no bambo dwuma efo ne ye omo dwuma se ne ese nti weekend die na bibia ye kama yes ma ni bi ba idea nenso so mo nim se omo beba be di dwa but yes omo beto ye no mo hu se yes afei die ayeden ti ye ma omo san esan omo chi ti weekend bibia koboko okay sanet ye wo ye nua be ma ba konso amota hu no TV so ne onzo be join ye ye ne na etwetwe enkomo DJ Lofty Akwa Original Samdagus anwo fedia bibia boko ene oba me show you so na bibia boko de bibia boko wo hwe wa pomuden ho a ya na obobo wa na se ohun symptoms bi wo ho ana na yen quarantine zia Samdagus unim se ahweyi enti ene se ne oman no yehunu yare ahodo a se sei ababepi mo oman Ghana mu a se sei no obia edwane obia epriniti se be ya ono so ebetimi atwena ho afiri sa yare we ho nti ye nyina ye ya hweyi enti me so me hwe me ho yie se ne be ya yare no me nkonkote na me mfa nkonkoma me family no na nkonkofo ha ma se me wo yare bia that goes me ni se metimi kura ba betena ha ya quarantine da very good enti ni nyina ya hweyi no ibuso a ye hwe yare nso de brofo be aba say quarantine na COVID-19 we were say yare na for 19 because convert ni nyina mu no 19 ba ya mu say COVID-19 was said but so far show you must that yare by saying now see who no wo hu na fa yeah Samdagus me da say you don't mind that phone na mo ni hwe said that na almost several na mo be kuma TV na yare started say eba no in fact somebody like me na nim say enya ade abeti ya bedu Africa ha anu nti bra enya started say yare no aba bedu oman koku Ghana mu no in fact ebe ya yemhie e de mai san say ubo nkompo na ko achi na ko hwe other countries ebiti say China, US, Italy any other countries aka no a utimu say na ayade a na eha adwen nkofo ntimi nkwa adwuma yese nkofo nka dem nti na me bisa me ho say enti say e basa oman koku Ghana yare na ba be ha se ne ye tete no no a start ya na ye county free ba ko ekom binu miensa
and no, and I'm going to be near them. She said, and you know, what some say, you know, and ya, and ya, Babatina. And see, Jane was a ya, a bit in your boy near Trium, and your free, sir, ya could be a wheel. And see, and mammy be who said, Yarianaba, and ya Babatina. And you know, as I said, you know, your boy won't buy. Into educational, now you move be your work when you're better radio so any TV so as I say, the ma or minor citizens are a woman, now you're the amount warm, and one you go so. Okay, when you go to our share Kumo TV, COVID-19 updates are the bread life. Also, bet me at the Wajentre at the Aba or text messages will be and come out a day with me at the Aba. Line at that screen or so. Line at that screen or so. Wait me afa. Now also the text message and answer WhatsApp at the Aba. When you're live. That was some Darkus TV. Number show some Darkus TV no kwa. Now I like it. Now I share. Na only be so any be I share. Yeah, ko na yakotie Ghana president. Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Ni speecher enra ode eba ye no. Ye ba abadwafo ha. Ye bejinchim. Fellow Ghanaians, good evening. 9 days ago, I came to your homes and requested you to make great sacrifices to save lives and to protect our motherland. I announced the imposition of strict restrictions to movement and asked the residents of the Greater Accra metropolitan area and Kasoa and the Greater Kumasi metropolitan area and its contiguous districts to stay at home for 2 weeks in order to give us the opportunity to stave off this pandemic. As a result, residents of these two areas had to make significant adjustments to our way of life, with the ultimate goal being to protect permanently our continued existence on this land. They heeded the call, and they have proven so far to each other and indeed to the entire world that being a Ghanaian means we look out for each other. Yes, there are a few who continue to find ways to be recalcitrant, but the greater majority have complied and have done so with calm and dignity. Tonight, I say thank you to each and every one of you, law-abiding citizens. Let me thank in particular all our frontline actors who continue to put their lives on the line to help ensure that we defeat the virus. To our health workers, I say a big aiko for the continued sacrifices you are making in caring for those infected with the virus and in caring for the sick in general. You are the heroes and heroines of our generation, and government will do all in its power to provide you with the relevant tools to do your work effectively. To the men and women of our security services who have been enforcing the directives by patrolling our streets day and night, conducting surveillance, snap checks, and mounting roadblocks, we're deeply in your debt. It is these security measures that have created the basic framework within which our medical personnel are able to pursue contact tracing, testing, and treatment of persons with the virus, whose implementation offers us the most secure means to defeat the virus. Reports I've received so far indicate that the police, military, and other members of our security services have discharged their mandate with considerable professionalism. Furthermore, working with the Ministry of Local Government and Rural Development, we see personnel of the Ghana Armed Forces involved in the cleanup of our drainage systems and of our markets. In the very few instances where members of our security agencies have employed the use of excessive force
against the citizenry in enforcing the restrictions on movement, the Inspector General of Police and the Chief of Defense Staff of the Armed Forces have taken steps to investigate such incidents, and they have given me the assurance that those found culpable will be duly sanctioned. Thus far, the alleged wrongdoers have been withdrawn from the ongoing exercise. To enhance command and control, more senior officers have been deployed at the operational level, and each member of our security services participating in the exercise has been handed an aid memoir highlighting essentially the guidelines for the operation. However, I'm extremely perturbed by the actions of a few unpatriotic persons who are deliberately passing off and circulating old videos of alleged brutality by members of the security agencies, largely of foreign origin, and presenting them as though there were new incidents by Ghanaian security personnel which have occurred during the course of this past week. It is sad, it is unfortunate, and it must end. We should all be in this fight together, and there's nothing to be gained with widespread fabrication and distribution of such videos, whose sole aim is to create discontent and undermine the trust of the population in the men and women of our security services. Who gains from such conduct? Nobody in their right senses. The law enforcement agencies are determined to locate the originators of these antisocial acts. Fellow Ghanaians, as I've said before, all the government is doing is intended to achieve 5 key objectives: limit and stop the importation of the virus, contain its spread, provide adequate care for the sick, limit the impact of the virus on social and economic life, and inspire the expansion of our domestic capability and deepen our self-reliance. As of today, Sunday, 5th April, our current situation is such that we have recorded a total of 214 cases. The Greater Accra region has 189 cases, followed by the Ashanti region with 12, Northern region 10, Upper West region 1, Eastern region 1, and Upper East region 1. The 10 from the Northern region are the West African nationals who entered our country illegally after the closure of the borders. In total, 3 persons have fully recovered from the disease, 49 persons have been discharged from treatment facilities and are being managed from home, and the remaining 155 are responding to treatment. 2 persons are moderately ill, and 5 persons, as I said before, have lost their lives. Of the 1,030 travelers who were mandatorily quarantined and tested on their arrival in Ghana on the 21st and 22nd of March, 79 were initially found to be positive, and appropriate arrangements were made for their isolation and treatment. Subsequently, after 12 further days of quarantine, 26 other persons were found to be positive as a result of their second test, bringing the total number of those found to be positive to 105, all of whom have been isolated for treatment. Of the remaining 925 persons who have undergone 2 tests and found to be negative, 804 have been released from quarantine to join their families. The remaining 121 are, as I speak, in the process of being released. I want to thank all of them and their families and loved ones for their understanding and cooperation with the stringent procedures the government was forced to deploy in the public interest. Efforts also at contact tracing have been ramped up over the course of the past week.
Indeed, for every confirmed case of COVID-19, all the contacts have been listed, monitored, and tracked. Additionally, in the home or place of work of a confirmed case, all persons, be they at home or at work, have been tested whether they had symptoms or not. Within the locality or neighborhood of a confirmed case, the opportunity is also being provided for persons to undergo voluntary testing to ascertain the extent of community spread. We are thus about to enter a critical phase of our fight in the coming week, as the Ghana Health Service is due to receive the results of some 15,384 out of 19,276 persons who have been reached through contact tracing. It is the results of these tests that will determine our future course of action. Government's policy and measures will continue to be driven by the science in this matter. The Ghana Academy of Arts and Sciences and the Center for Scientific and Industrial Research, CSIR, are now partnering government in the struggle. I met with their representatives on Friday and arranged with them a mechanism for the realization of this partnership. The nation and I appreciate their involvement. So in the course of the coming week, a determination will be made as to whether or not to extend the duration of the 2-week restriction on movement and the implementation or otherwise of any more enhanced measures to deal with the virus. I have, however, by executive instrument, extended the closure of our borders for 2 more weeks until further notice. The data tells us that the overwhelming majority of confirmed cases came from travelers or from people who have come into contact with travelers. Fellow Ghanaians, tonight I stand before you to ask for your continued patience, support, vigilance, and adherence to the measures. Let each one of us play his or her part to enhance our collective efforts at containing the spread of the virus, which will enable us to hasten the lifting of these restrictions and returning the nation to normalcy. I was encouraged by the appreciation of government's handling of the pandemic and the offer of support by the leadership of the major political parties in the country when I met with them on Friday. I applaud Parliament's decision to call off its planned recess and be on standby to aid in the fight against the virus. I thank staff of the University of Ghana's Noguchi Memorial Institute for Medical Research, the Kwame Nkrumah University of Science and Technology's Kumasi Center for Collaborative Research, and the National Public Health Reference Laboratory of the Kolebu Teaching Hospital for the solid work they're doing for Mother Ghana. I'm very grateful to the individuals and institutions who have responded to my appeal for donations to be made into the COVID-19 National Trust Fund, which has been established to complement government's fight against the virus and to assist in the welfare of the needy and the vulnerable. A total amount of some 8,750,000 cedi, which includes 600,000 United States dollars, have been received so far for this purpose. I'm happy that so many appointees of my government have also followed my example by donating their salaries to the fund. We are in difficult times, and that is why I directed the Minister for Finance to send to Parliament the Coronavirus Alleviation Program, whose objective is to protect households and livelihoods, support micro, small, and medium-sized businesses, minimize job losses, and source additional funding for promotion of industries to shore up and expand industrial output for domestic consumption and exports. Through this program,
the Ministries of Gender, Children and Social Protection, and Local Government and Rural Development, and the National Disaster Management Organization, NADMO, working with MMDCEs and the faith-based organizations, have begun to provide food for up to 400,000 individuals and homes in the affected areas of the restrictions. This began in Accra today and will begin in Kumasi tomorrow. It will come in the form of dry food packages and hot meals, and will be delivered to vulnerable communities in Accra, Tema, Kumasi, and Kasua. Again, the Ghana Water Company Limited and the Electricity Company of Ghana have been directed to ensure the stable supply of water and electricity during this period. In addition, there will be no disconnection of supply. Furthermore, government will absorb the water bills for all Ghanaians for the next 3 months, i.e. April, May, and June. All water tankers, publicly and privately owned, are also going to be mobilized to ensure the supply of water to all vulnerable communities. Government, in collaboration with the National Board for Small-Scale Industries, business and trade associations, and selected commercial and rural banks, will roll out a soft loan scheme up to a total of 600 million cedis, which will have a 1-year moratorium and 2-year repayment period for micro, small, and medium-scale businesses. Fellow Ghanaians, it is vital that we protect the lives of our frontline health workers who are risking their lives every day to battle this virus. That is why government is placing a high priority on the procurement of personal protective equipment for them. Thus far, 350,000 masks, 558,650 examination gloves, 1,000 reusable goggles, 20,000 coveralls, 7,000 N95 respirators, 500 waterproof gumboots, 2,000 reusable face shields, 2,000 gallons of hand sanitizers, 10,100 milliliter pieces of hand sanitizers, and 500 shoe covers have been sent to the regional health directorates for onward distribution to the district health directorates for use by our health workers in all the districts. That the Minister for Health is ensuring that they reach the health workers. This notwithstanding, government is aware that more needs to be done, especially in the face of the global shortage of PPEs. It is for this reason the government is actively engaged with local manufacturing companies to assist them in the domestic production of PPEs, and I'm encouraged by the response from the Ghanaian private sector. Domestic production of face masks, head covers, surgical scrubs, and gowns will commence from Tuesday. For example, 3,600,000 face masks will be produced domestically with an output of 150,000 per day. I'm equally impressed with the invention of a solar-powered hand-washing sink by Judose from Kumasi, and the COVID-19 prevention electronic bucket made by Kelvin Owusu Dapa and Richard Boating, both students of Obuasi Senior High and Technical School. Necessity indeed is the mother of invention, as the Ghanaian sense of enterprise and innovation is beginning to be felt. An insurance package with an insurance sum of 350,000 cedis for each health personnel and allied professional at the forefront of the fight has been put in place, with a daily allowance of 150 cedis being paid to contact tracers. Government has also decided that all health workers
will not pay taxes on their emoluments for the next 3 months, i.e. April, May, and June. Furthermore, all frontline health workers will receive an additional allowance of 50% of their basic salary per month, i.e. for March, April, May, and June. The March allowance will be paid alongside that of April. The Ministry of Transport is also making available, for free, Ayalolo buses to convey health workers in Accra, Tema, Kumasi, and Kansua to and from work along specific routes for the entire duration of the restrictions. I'm happy that operators of public transport, such as trotros and taxis, are largely adhering to the admonition to observe social distancing in their vehicles. Each one of them should do so. Towards ensuring the cleanliness of our country, especially in the Greater Accra and the Greater Kumasi areas, which are currently the subjects of the restrictions, the Ministry of Sanitation and Water Resources, together with some 400 personnel drawn from the police, military, fire service, and prison service, from Friday 3rd April to today, Sunday 5th April, have embarked on desilting our gutters, collection and disposal of garbage from homes, public places, markets, and vehicle terminals. We must ensure that the end of this exercise will lead to a new attitude towards cleanliness in our surroundings. That would be a positive legacy from this crisis. MMDAs outside the areas affected by the restrictions have been directed to emulate this cleanup exercise. As of Saturday, 4th April 2020, markets and lorry terminals in 13 regions have been cleaned and sprayed, with the 3 other regions set to follow in the coming few days. We've had to take the extra step of closing a few markets in Accra and Kumasi, where traders and market women had flouted the rules for social distancing. Some districts have also embraced the policy of alternate days for alternative products in a bid to decongest the markets and ensure social distancing. I'm fully aware of the disruptions to your lives occasioned by these measures. Your personal movements, way of life, the education of your children, your livelihoods have all been disturbed by this virus. But believe me, the measures are necessary if we are to free ourselves permanently of this pestilence. Fellow Ghanaians, I will continue passionately to appeal to you to observe prescribed social distancing and good personal hygiene to contain community spread. These enhanced hygiene protocols must become a part of our everyday lives. We must not abandon them. And remember that the law enforcement agencies are going to increase their enforcement of the stay-at-home directive. Do not leave your homes other than for the essential stipulated reasons. The cynics question our capacity for the maintenance of discipline in this period and in its aftermath. However, I am confident that we will prove them wrong. Ghanaians always rise up to the occasion, and we will do so again. United, we're going to win this battle. I'm privileged to be speaking to you on a sacred day of the Christian calendar, Palm Sunday, which ushers in the Holy Week to commemorate the passion and sacrifice of Jesus Christ. Let his example unite all of us, Christians, Muslims, all Ghanaians, in our care for each other and in our resolve to overcome this challenge. This too shall pass. Together, let us ensure
that the scourge of this virus becomes nothing but a temporary blip on the fortunes of our nation. And we will go on to realize the vision and aspirations of our forebears who envisioned Ghana to be a free, democratic, prosperous nation, the beacon of freedom and justice, the Black Star of Africa, the harbinger of a new black civilization in which the dignity and prosperity of black people everywhere are assured. May God bless us all and our homeland Ghana and make her great and strong. I thank you. Okay, yɛbɛma makɔ aba ɛde aba Kumawood TV weyɛ update yɛde ma wo ɛfiri adwada biara de kɔsi efiada ɛyɛ COVID-19 ho nsɛmsɛm yɛn nyinaa yɛkɔhwɛ yɛn president sɛ ɔde ne message ɛma ne manfoɔ ɔda ne security forces n'ase ɛne citizens a yɛde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ na yɛn nyinaa no yɛhyɛ dɛm akyere kom pesan sɛ saa mmerɛ wei nyɛ mmerɛ a nka yɛ waawo pɛ de a ka bia nka obɛpie but ɛyɛ ɔman ne pɛ sɛ ɔman ne nyinaa yɛnka mmom na yɛnkontia saa yarewa yi a aba ɛdi yɛnyan yɛma mpanyini akasa yie pa ɔka nsɛm bebree na yɛba abɛtena ase na afei yɛahwehwɛhwɛm na wɔn nso a wɔte fie a wɔhwɛ yɛ no wɔn nso de wadwenkyerɛ ɛde aba ɔmo a ɔmo hwɛ YouTube no deɛ ɔmo de ka enjoy bebree afei na wɔn nso adwen ne yɛ wɔ TV so a yɛma akɔ aba ɛde ba Kumawood TV frɛ wo nua na wo nua nso frɛ ne nua na ka kyerɛ nsɛ mmerɛ na so sɛ yɛbetie nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi dwom ɛnɛ yɛkɔ dwom no na baabi ayɛ biti ɛho videos na wɔ a yɛde ɛbɛbrɛ wɔn yɛwɔ yɛnua bɛma brighter ɔno nso ɛyɛ metro security officer ɛnɛ nso ɔbɛjoin yɛn ɛna DJ Lofty ɔno nso ajoin yɛn right yakɔhwɛ Nanado yɛ president ne message a wɔde atodwa ama I think they all starting with the Mosse. Sanse Moa Wakabum, say more boy a home buying. Nurses for, doctors for a more share. And they are honey menina, assemble and walk come from. But that's it. I said you made the most central for some more idea. You better on some say. Really, I'm Jumapa. Omo ye bibia kama yɛda ɔmo ase by security ne nso ayɛ adwuma nti sɛ yɛ ma mpanyine hu sɛ dwumadi a ɔde hyɛ nsa sɛ yɛnyɛ no yɛ bambɔfoɔ no ɔmo yɛ adwuma a na ehia sɛ fata sɛ ɔda ɔmo ase nti ɔda ɔmo ase a ne kwan so a ne kwan so condemn some videos bia sometimes kokoko bara yɛsi ebi on sɛ anano me betena ha no me kan sɛ ebi wɔ hɔ a sɛbio tafracha yehudo hwiadasɛm ebi empu na nsi wɔ Ghana ha enye Ghana for the video near the voice bi ato ase ebi wɔ kra utimu sɛ enye twi na ɔmo ka bo sɛ ya ye twi bi de ato ase na enenam baabi ye be sɛ saa ne mani nyinaa no emmoa madwumadie ne nkoso nti ɔmo a wo yesa no sɛ ne Ghana mampanyin kan no ɔmo njai na yɛnhwɛ sɛ yɛ nyinaa yɛbɛdi mmara ne so na yɛtumi akɔyi onze okasa no kan baby o say o expect security for ne say baby edu ne yɛbɛtumi ayere bambo ne mu kakra yes na yɛtumi ayɛ adwuma no yes yes yɛbɛba no so but ne nsɛm a kan na mpɛ sɛ ɔbɔbɔ so kakra yes ebi no sɛ yɛnyere bambo ne mu ɛne ade fa yɛn side deɛ no kranie ya fatu ye ho so say ye beboa sana amanfo mo hyedem na mo enjoy no ye enjoy sai bio obi so hyedem o enjoy o come na ede no unim me hyedem na me da come ndemi o
me obi a se me defiti anopa de wa wontimi na o me defiti anopa aya me ntekom aya me ntekom se we say obi wo ho a do fine ye onkofo bi omo wo ho no mo amuntimi enjoy by majority of Ghanaians omo I affected there was a lockdown you know ebi mu defia o no ebi mu feel say wahu but who feel o me dey ma sign me mo so say ye de enkwa beto ho so wahu obi ani ni kunu hwefie say mpo mu nya bibi ni mpo a mo bompa ya say Awurade be mo bibi e dey anti sa ba me beja police ni soldier ni prison officer immigration weja na yire ni ma wo fie e no no dey ne obe sacrifice so when they come here say oni ne family ni nyina mo sacrifice am Ghana and obi wo kra so a oni region we yes ne ma wo different region and e dey na be sha and o sacrifice say bibi to na so ahu aginyame so what ya say nti say ekoba say ye adwuma we na wo hwe omo twe esrede abasa na ha adwen kakra nti se Ghana mampanyin bo security agencies na abaso a yese fata obo nurse for ni doctor for na abaso omo se fata because ono nso a sacrifice o de nabusuafo ogu ba bi no ono nso ehwe se obetumi aboa na wagye nipa nkwa DJ Lofty security for ni ada omo ye involve ya bo ma baso na do abo omo enso ye citizens amoti na sem ni ade na anso abaso asembe na kafa wa kakra metimi aka ade afa ho no se ohwe bambo a ye security personnel no ami officers ne police service ne other services na omo boy djuma pa ohwe videos ahodo ana ekoso ebi kwatimi itu omo esi ho a lot of education so je ni ba for education no de ma phobia na omo tika mu we nyina ache se omo boy djuma den e de aboa ye hwe ye nurses no omo so etu omo ho esi ho yare a ye se emfasikani enfo nyani enfo so ye doctor na so ye doctor ni nyina mu no omo tu omo ho esi ho e de akomapa ene pepa ene de ye adwuma no enti se omampani aye hwehwemu ahunu se in fact Sankofo we aboa ama yare no a ye kono afede yakwa kodu pempenso bia o sese obo maba so sometimes they be ameka se obi ibu obi abaso a na esan be ye nkranhye se obehye ni panim nkran se o ade am ye kakra impo ni abo maba so ni ne se meye ma eboro so saa eno so be kwa kosi se enti se omampani atrase hu se Sankofo we aboa ama se ne na ka ye expect se yare no ebi anka the next 1 week here ye she dem in ka ebe kono en course na che se huhia na ene na obi frame me na o ka se na Lofty ade na mon central for the president wa mo mabaso enti me so nchire mu kakra me de ema se ye mu bebre no a misinformation sa na ye mu bi central for ni bi e de ma enu nti e na me susu se na say ebi no so ma accurate information to omo ya ade no omo ya ade na baso na omo nya ade no so nka omo so nya omo chefa but ni nyina mu no nyina ye mampani no nti minim say the next time obasan be bi share bi mu no central for ye adwuma no yie na eso na ni bi mu a obeba be boy abaso sam okay Mr. Bright on say Nana can say all health workers will not pay tax 3 months and Osanzo say 50% basic salary as allowance to all front line health workers. Don't say Sunday I walk on. The person say security officers come on. Oh, security for wa moye din wo ho. Enti sa we no mon kan ho. Ye nka ho. Pase musumu no mu nyina na aka bo mo yes adwuma se na wo ka se mo jam adwuma ho. Sa na nurse for no doctor for so jam mo yire no mo mba ho. Enti nka o ma obi bibia esenka security officers kan. Medase pa ade we ade akofo bibre busa. But e de ye ball man ni nyina ho ban. Me pa cho what ya say. O man yi say ye ma promotion bibre. Security force ye mo promotion. Na man for ka say ade no wa modi wa moyedi wa moyedi. This particular one also oboyedi.
ebi o mampenyo na ye Ghana mampenyi nti ebi o won hyehyɛ ye bi hye kokko mu krampo ebi a wo ma security for ebe de ye hu on say no obi kan sentwefo abomoden pa oni sentwefo nso na tifio enti bi a wo won hyehyɛ ye bi e de ma security for because say watimi ehu say ye adwumaden polisifoɔ yɛ adwumaden nso ɔbɔ clean-up exercise kora ɔmo kɔ yɛ nyinaa no ɔsɛ police video bi picture bi ana soldier for pan yes ɔmo na ɛyɛ wei nyinaa nti Ghana man panyin sɛ security no ho o kan ya asɛm a you have to be extra careful mpacho what you say yen security nsɛm no o kɔka security asɛm a na wato ɔbɔ ase kakra enti Ghana man panyin no nso na security ni nyinaa wɔda no enti wonim yensɛm ne mmɔ what you say enti nyese ye hia hwe onim yensɛm ka sɛ onim yensɛm ne mmɔ eni onim sɛnea ye kan asɛm fa asɛm a ebi a security ye fɛ ne sɛntwerɛfoɔ mumu no mo bɛka na bonten no security ye bi krampo ntimi mpi e bi krampo bi anti yes enti ne security ye security enti Ghana man panyin no onu nenim ne ye na ototo oman no ebi a onim security ye wo high ranks wo ho ikura na oni o machia who knows so what ya say enti no bibia no ese ye num so twen opede eye ye de wo mu pa ne se Ghana man panyin hu se ampa amanfo ada no ye de ye nkofo no nam abonten a omo boban hwe se obia ho ntechima na eno ne ade a eye ye fe eye ye de ajinja ya me hu se dwumedie na ye die ne se o mampanyin wa hu se ye adwuma se wo da ne nani tete ho o hwe ye enti se ye ne mo enti se o bi ka se omo nso omo se fata o se doctor fo o hu se security fo akọ strike da bajo ye unhu bi se wa hu ba doctor fo so omo ko strike so omo ko demonstration o hu se security akọ demonstration enti omo ta akọ demonstration omo ye we enti na me ka cho se we are security personnel ye untimi nya sakra se come do kra na o te ase untimi se wa so se owuo mu nkomo bebo Ghana ho ban se wa te ase ekomo bibia mu bo Ghana ho ban enti mu no de security we ntina hu posi ni a fa ani de se fama no uhu security officer bia fa ni de se fama no esan se ono no oye different person from edan wo se wa hu because wo wusu no doctor ni onzo betimi abegyina na ye ntua meka na enye say posi ni ono ye ntua ne ka ono hye kona baby wan kona na wa ye din se soja ni wonya sika kra o hye wan kona baby no wa ye din me pacho wate ate enti se Ghana man panyin ni wo mo ko strike o mo ye we no watimi aba abontia be ka se sankofo we de tax because o ma sacrifice o ko woni pa ne panie na se nipa ni wo bi kura na ne gross ehye ne te na ne nsa kokano ne koye no nya yare ni bia asem kese enti so ka se omo ntua tax or the percentage bi ama omo omo daily allowance ese fata ye de ye nye we say de ye nyina ye ne se betumi aka ba ba mo pe o say senkeza oh so obi an chief asem pakodo obi ani ho chief asem pakodo mi pajo what I say enti ye de obi ani ho e ha no ye adwuma ne se oba kromo ho adwuma ye bo because wa ma ye hu se ye adwuma pa enti wasan ginjan se ye nton koso nya adwuma pa na o man no mfa ne ntoma pemfra na ye mfiri sa wo ha we mu tete se adwuma pa na ye ma no na ye nyina ye timebo adwuma pa na esese ye ema no we Kumawood update the bro our COVID-19 me dey hear the Samuel Kwabena Dako aka Sam Dako bacho o head screen asia your text line no edasia 0543 5960 70 0543 5960 70 ubetimi edu text message edi afa ho ana WhatsApp nso ubetimi edi afa ho every pemono ibebi ahomana tum na won so wa frɛ na wa kyerɛ wa dwene lofty and that was 50% salary and ya sanso ama to say health workers na say ye di on so dodo
Sam, and you saw and yet you almost so. I'm say, oh, share, say, obedient a cry, Eddie a siap, na Juma was young. Yes, was sure money there. But some, to see I'm no middle way. Say, Material and come away, I read this and I remember why. One trip in the car about some more, would be a free studio, and that and can you make a capital. And see, when we now a while more ball or more so patience, or more medications, any other, and near ma or more from one bay ya. A woman panating or Jenny Amaton, and no any nurses and any doctor see, eh? It's when no about the yard, be said, say, or Mampania Transit and one who said, baby, San Crofo is a me bomb abaswa. Be a name your moye, you know, bit me a year cram and abro, send your medical can so. Until me say a so, but a idea a bed was so moon crying. Now I saw more than Yamo to me a Yamana bosa. Now a Jimmy Abama Yariano and spread it break and call some Yariana Yabunisano and go for me after a video bro. So Yariano a idea getting serious. A idea a having ye pa. Young share. Nano Kosiada and Rap, Kosiada, nay, Palm Sunday. Palm Sunday, when you ran on soon and Sana Meme and St. Johnny, me who said Palm Sunday, Friday, Easter. Friday, Easter, but will be a crabbing and mask. Cadistan Park a quote Good. Quo, Nanka Profafati Abbott, will be Pecao, they call Nina a torture. Nina say, Nina, ye prevent you on Snebea, Yari Emma. Meme to see some. Semi-trust to now be boa crown. I begin person one who was a can in all baby, and yes, and Katua, and see the nurses and doctors in fact, or more Yajima. This Oman Penny, I share more who say, Sanko for his Sefata. Yes, also a more Mabaswa. If you say, Oman Penny and from Subia, now meaning say enter and send for the enter and some for dear and I'm Quaswa Eba. Mr. Bright, young share. We now when you come Kakra and Sana dinner, the call a journal dinner abba. Omampany Aka, Ama, say, and an crum, say, yen water bill for 3 months. Nana a year through Hodia Maya. A big Canadian and shoot the light there, so Amma. I don't say, Ayana Nana Awa, but Tresse or train. Ama ebia amanfo akasa ansa na ono so de ne de aba na sese I say unya president bi a oye listening president aya na fa ba bi eye pa sa na me hu Ghana mampanyi on say mentimi mra ufufuo wo bra wo papesie bajo wati ma se de ke peni nyina ena me ka se me ma ufufuo ma wa pesie a obedi de wa he usi upeni nyina se me di kan di fufuo na be di kan se na udi fufuo ni wie a na uyafunu na yema ti obedi apesie ni de aguhi se me be si wo udi si ho e be sei so ati ase so hu se na de tie enti de tie pa ne se oyobi a ohwe situation no se na eko na wahwe na wasolve ohwe a yes, water is life. Ye man kofo shefie wa hu ade ba ko hia pa ne se emposi edumu kane akra mpa uhia nsuo. Yes. Uhia nsuo de adware, uhia nsuo anom, uhia bi de ano awaduane ene bibia. Ohronsa ya be. Ohronsa nyina no. Ya na yebunsa. Yes, ohronsa nyina no ye nsuo. Enti se uhia sa na ma we nyina na ye nsuo de ene na o so hwe se ye water no nsuo no bibia akoye. Ana obi wo ha ohia nsuo ba woni sika wo hye adwuma oni sika odi kwa akutua water bill no enti atwa ne nsuo mu obeden no atimi ahohoro ne nsa obeden no anya nsuo adware eba saa waka na hye fie kwa fa ba bi no wa ha no se wa hu enu ompie enti onye den yes no ko pe nsuo enti opie to kwa kuhia ya because yare no saboa ne ba ha 9 good hours. What ya? Next what na ho a obekọ. Ono ate ho a obewu. Okay. So what ya say? Enti se aboa ne wa ha na se maama ho a mimenya. Me ba jo what ma say? Aboa ne wa ha maama ho a mimenya. Enti ne esi mu MP no obi an hye dem no no aboa no. De ti
enti nipa no wɔ nsuo fie a wo mie obɛhyɛ hɔ yare aboa no bɛba abɛsi no ayɛ den akɔ enti na Ghana man panyin hwɛ ya na ɔse ɛma yɛ ntu obi a nsuo mu afei water bill no no akasa wayɛ den no watua 3 months di animu yi deɛ wayɛ den wafa enti ɛyɛ abaso kɛseɛ ne yɛde bɛma no wonse na nkɔfoɔ bi sɛ ɔnkyɛ sika ma yɛn ɔma obi asika mekyire mu ama obi ate hwɛ sɛ Ghana man panyin a ma obi asika a sika anka manti so a ɔde bɛkɔ akotua wɔ water bill no ɔse wafa ti sɛ nka wokotua water bill 100 cedis a manti ɔde 100 cedis akyɛw free na sɛ odeka dada no deɛ sɛ yɛ ka dada obetua na sɛ ne nyina wahyɛ go ɛno deɛ obetua odeka ka dada tie wonya baabi me pa kyɛ otie o wonya baabi na ɛna wofie wura akɔ han dan wode ne ka dada ɔno ahwɛ wo a wahu sɛ wonya baabi na na ɔsɛ okay bosom wei deɛ me de akyɛw wo ka dada no so wanka so ɔde akyɛw wa mmɔ saa aka no so Ghana man panyin a mmɔ ka dada so ɔse bosom mmiɛnsa yɛ di anim yi a yɛwɔ critical condition yi a yɛnni normal times mu no ɛno deɛ me Ghana man panyin tumi a mode ama me sɛ me yɛ Ghana man panyin no mafato me ho so sɛ me tua saa aka we di ama mo enti ɛhɔ no ɔde sika bɛhyɛ okotokuo mu sika na anka ɔde bɛtua no fa saa sika no fa kɔtɔ ɛmo ne bayere ne we sei ne fa bɛ no ana wa yɛ dɛn na wadi se wahu saa na ɔhyɛ electricity for no electricity na ɔmo ka no ka Ghana man panyin mi gidi ye zenka ko yɛ prepaid a se wahu ko be gyae no ko no atua but no mo wisu prepaid ne dɔso so ahu omo mo wisu prepaid na dɔso prepaid na yɛtɔ no nzo obi na yɛ ni business obi akɔtɔ na ɔbɛtɔn enti Ghana man panyin ka sɛ ɔde akyɛ a wasɛ obi business ɛne agire Ghana man panyin ɔma district bia na yɛma nkɔfoɔ kɔ hɔkɔtɔ so ate ase wahu ɛna ɛno nso no card no ɛsan agye ɔkɔtɔ begu so okɔ nso anam sɛ yɛ individual business nti no ɔbɛgye usika ono obeji usika no ato ama je Ghana man panyin ma usika na ode aba betua enu nti na megidi ye se no no antimi amba mu no but wa hye se wodi ka o mi ntwa wo kane mu enu nko ampo ya ade ese se ye boye nze ma Ghana man panyin se wodi ka o nka wodi ka nge beba betwam na prepaid for na prepaid se nka edu se medi ahye mu na esan nka ma ne nkate nka na ye be de ne ayese mani nkate ade ya ya bo ho ewi so untwam asende ko ase okate no no ya de ya wo system ne so onze we nu e critical condition mu na ye wo endi se kokose san bibia free om data we so a eno to kra san ma adwuma kese ye foforo esan ba iduru baby a e de o ha obeba eno nti ne ho de me gidi ye ze wan touch no but ade ehia pa ne ensuo so ahu ene aduane a ye bedie no ɔse ensuo me de akyɛmo me mfa manzi e we animu yi mo yɛ sɛ obi anya nsuo baabi a ensuo kura nie no yɛnhwɛ sɛ private tankers ɛne aban na nso ne tankers na ɛwɔ hɔ no ɔmo bɛhwɛ sɛ ɔmo de bɛyɛ adwuma na yɛde a supply saafo ne nyina nsuo of charge ɛyɛ plus sɛ wahu sɛ na ade na tie nti yɛbɛda Ghana man panyina sɛ saa nhyehyɛ ewe ya wɔde aba sɛ betumi aboa onzo ka baby sɛ ɛsɛ sɛ yɛ kyɛ aduane ɛma nkɔfoɔ sɛ 400,000 yeah food that you am to check yes because yɛ affected areas ni nyina no benya aduane ni bi but ɛnyɛ aduane a yɛ we ɔsɛ ɛyɛ package we say dry package we say ɛba na sɛ wuni gas kora obetimi ayɛ dɛn ɛdi saa aduane no na etimi aboa we kyerɛ sɛ ma mpanyin ɔne ne mpanyinfo ɔmo dwen yɛ ho did the lot who say bibi say ba ya na affecting growth bi kakra growth bi ntimi benefit bi ti say some of us say ye fie ya tunsuo ɛna yenom what you say minim say na no growth bi bri mo sisi dan no
ayɛ saa nneɛma no saa nkurɔfoɔ no nso benefit bɛ na ɔmbɛni. Well, I would say ɔmampani ɛhwɛ aspect a ɛkyerɛ sɛ saa nipa wei mu deɛ wohwɛ nipa dodoɔ a ɔmo ankasa esi ɔmo majority a ɔmo ayɛ ɔmo nsuo a yɛka ɛnɔɔso but nipa dodoɔ no ara no deɛ ɔmo fa nsuo efiri aban ne nkyɛn mefie a mewɔ mu mefa nsuo efiri aban ne nkyɛn sɛ wɔbɛ benefit. Yes wohwɛ old houses a ahodoɔ no a ɛnɛ yɛn communities a yɛwɔ no old houses no ɛdɔɔso bebree saa communities no nso baabi ani hɔ a wɔbɛka sɛ wɔbɛkɔ a wɔbɛkɔ akɔhu sɛ hɔ a yɛatu yɛn nsuo a yɛnya yɛn nsuo efiri hɔ nti wei ɛyɛ adeɛ a saa obi a sam yɛmfa no sisi a meyɛte ha yi wowati fie ɛna watumi atu nsuo no a wotu yɛ no ɛyɛ because sɛ ebi wɔ wo nsam na wasi fie a watu nsuo no nti no ɛbɛ benefit wo more but make us say yɛnhwɛ communities ahodoɔ no aka no nipa dodoɔ sɛn ɛna etimi tu abura ɛwɔ mo fie sɛ wote ase nti mass no ɔmo a sɛbi ɔmo ni bie no ɔmo bɛnya more beneficial ɛwɔ wɔ mu kyɛn sɛbi ɛsikafoɔ no a ɔmo wɔ mu no te sɛ yɛba sɛ same aduane a ɔmampanin sɛ wɔba abɛkyɛ yi baabi te sɛ wote baabi te sɛ ahodoɔ nhyiaeɛ so wokɔ new site ahodoɔ baabi a asikafoɔ asisi dan akɛse a menyi ni sɛ ɔmampanin bɛtam aduane ɛde akɔ this place sɛ ɛne deɛ ɔka me na ɔnyɛ adwene yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ ha ɔmo kyerɛ mpa same ɛno na meka yi sisi a wasi fie wohwɛ wo dibere a wowɔ mu ne wo sika a wowɔ w'adwuma a woyɛ a saa aduane no a ɔmampanin apakagi no ɔde ba no there is no way asame wo wobɛsoma wo ba koraa sɛ ɔnkɔnkɔgye saa aduane no bi nipa so ne meka wotim ase good enti yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmampanin no ahunu sɛ saa aduane a mebɛ provide yi yɛwɔ some communities bi wɔ hɔ a ahokyerɛ wɔ hɔ paa wokɔ baabi wɔ hɔ a nipa no abɔ apee so baabi a ɔde ne ti bɛto koraa no ɛɛdɛn saa places wei ɛna ɔmampanin no megye di sɛ wahwɛ ahunu sɛ obi wɔ hɔ wɔ ahokyerɛ mu nea ɔde bɛdi koraa adeɛ kyɛ ɔbɛdi no ɛno koraa kɔ akɔyɛ problem nti sɛ ɔhwɛ ne saa na ɔkɔ saa nkurɔfoɔ no nkyɛn wɔ yɛn small communities no a nkurɔfoɔ ɛwɔ hɔ bebree no a ɛbɛyɛ beneficial ɛde ama wɔn te sɛ wohwɛ nkurɔfoɔ donations a wɔn asate a wɔn meki a obi hɔ wɔ ne fie wɔ si ne dan ɔwɔ n'adwuma papa bi a wɔyɛ a ɔhwɛ community na ɔwɔ mu no na ebi a ɔwɔ small community bi wɔ hɔ na ohun sɛ saa nipa wɔ yi deɛ wɔn hia mmoa wɔn hia sɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ donation ɛde ma wɔn mu a ɛna wɔn yɛ ɛde boa ɛno na megye di sɛ ɔmampanin no tena ase na ɔhwɛ hunu sɛ yɛwɔ communities bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi aprovide wɔn with saa aduane wei sam meti ha yi menyi obi a meyɛ ɔdefoɔ but ɔmampanin di saa aduane wei ba a menyi ni sɛ mɛsɔre sɛ mekɔ akɔpɛ saa aduane bi aba bi wobɛpɛ obi a ɔmo area ebi a ɔno bɛhia bi na wode ama no enti sɛ yɛde bi brɛ wo koraa na wofin sɛ ɔwade wei koraa no mewɔ ebi wɔ hɔ a wobɛtumi de ama obi foforɔ mu na ɔno nso abɛnɛfiti nti nhyehyɛeɛ no a government anaasɛ aban no ɛhyehyɛ no ɛnyɛ obiara na ɛbɛbɛnɛfiti no sɛ nka obiara na ɛbɛbɛnɛfiti no a te sɛ na nanka yɛka security personnel yi wohwɛ adwuma a ɔmoyɛ ɛne bambɔ yɛadeda no na ɔmo nam na ɔmo bɔ yɛ akyi dɔm sɛ na ɛbɛyɛ a ɔbɔnefoɔ bi ɛma nka saa benefit wei soso no ɛsɛ sɛ nkɔmɔ nso nya ɔmo deɛ brɛ a ɔrekasa no nanso ama adeɛ biara ɔmampanin ɛyɛ no ɛyɛ gradual process menim sɛ ɔno ara nim deɛ mu no onim sɛ meyɛ wei a ɛyɛ nkakra ɔmfiti prɛko pɛ ɛnyɛ ahyɛaseɛ no yɛn expect sɛ ɔmampanin bɛba abɔnten abɛka sɛ water bill bosome mmiɛnsa a ɛwɔ yɛ anim yi mafa ho ka na obiara yi hɔ a mo mema yɛnum light mema yɛnum light hwɛ na yɛnum light sɛ wode ka menhwɛ ɛma yɛnum light no obiara expect saa bra yɛte sɛ ɔmampanin bɛkasa no ghanafoɔ ne yɛ adwene yi wɔ so nyinaa no sɛ o ɛne yɛyare no yɛsɛ ɛnkrisi nti ɔmampanin ba bɛka deɛ ɛne 2 weeks na ɔka no wɔsa de another 2 weeks bɛka ho ɛno ne nkurɔfoɔ expectations a na ɔmo expect but ne nyinaa mu no ɔmampanin de saa nhyehyɛeɛ wei ɛde okay wɔne gu so a wɔhwɛ Kumawo TV wɔyɛ live yɛde brɛ wɔ Kumasi ahodwo Atenga Junction ɛhɔ ɛna yɛde saa adwuma de wei ɛbrɛ Mr. Bright yɛnhwɛ before yɛbɛkɔ akɔhwɛ yɛn video no government ɛtoto borders ɛma amanfoɔ ntumi nwuram ntumi nkɔ 2 weeks ɔsan bɛkasa yɛ ɔsan increase no wei kyerɛ sɛ wɔn yɛda fie 2 weeks 2 weeks yɛbɛba yi esi pɛ na nado bɛsan increase no bɛda sɛ
Ghana mampenyi obekasa so wan kase obe increase it to be. There so ohwe senior ohwe senior kona me madwin na make you know but ye de Ghana mampenyi nti omunti dwumadi a ode ahye bambofo ne nsasa omunye ne no na yeye de ye bompa ye zenka 2 weeks we be so no na niam anyina akofom tena na wa hwe senior manfo but senior manfo ya asodin no me kra no enka me expect zenka mfa bi nka ho me madwin mu because na obekuma say the measures be bra to kwan atudwa ye du ho a ye beba so because any a wo ka borders no onye we yenzo increase Kumasi borders no wow yes increase Kumasi borders because obi you say ye ma kwan mo bi ama o say o Greater Kumasi Greater Kumasi no any wo inner Kumasi yes in Kumasi ni fifi no center Kumasi no ye mpini mo bi enwura mu basabasa wow say wo bedroom o ba central business district no untimi mma me wura mu basa obra obese me ba beto nyaadoa me ba beto mo konti ye kra ye increase no Ghana man panyini pese omo obia ate ase say we are not in normal times ye wo difficult times critical one ye wo ebra emu odinimu so ahu te say yesu ansuafo no tam na omko mere mu odinimu no saa bi mu ne ye wo te say enti onzo okasa no say onu anim se nkofo obre but yemmo ye ho so yen hye ye ho so because emu odin ya anya ne saa ye nyina ye bewu enti na wayire ye borders ye nyire borders yi mu kra na ye ko Kenya ase koche nkofo nkofo aduokon say 90 se wahu enne ya me no kase aboa so nipa 14 ya mate se wate ase enti ye so we wahu unim plans are no mafa nyina no security ne yenso yehu so what say o bakra na de okuta cargo ye famo friends de fa na ntwe no anantwe wo mkra be frahwem wodam video bi na enipa na lodo na de tapolina wo ya anantwe na ugumu a ye be hwem ye be hwa anantwe ni sa anantwe no bi anase ana so what you say because ye unim security no ye ko yanim ni nyina no na ye nso na security no nso nko omanim na omo hyehye niema na etie so ye ko Dr. Mensa ye say no ma ye say afa ye nso ye ya ade bi say no na omo akadem saa na niema na etie entwa wono wa ha na ye nkohwe de enne esi wo Dr. Mensa ye ko Dr. Mensa ena sanso ba dum PZ but any can correct Dr. Mensa ho de no ye ba na fe ya to aso ene enso ya sign abepiem e wo Dr. Mensa market dane de ye time amunya nya ekoso e wo abonten ye lockdown na na do dan kwa Akufo Addo ehema ye no ye hefe amanfo edi mra no si ya ene ebepiem wo Dr. Mensa na as usual nipa e wo krom ha ye pa na wo he kro ni ma omo de hand sanitizers ene insuo ne samna esikro na ano se ne be ya wura ma obedi kan awohoro nsa sanitizer nsa na waye den wowrum na mmom nipa ne de ekosoa na ekosoa nipa na ekosoa eye kese e wo Dr. Mensa market abanse se ye na na de egu akwan se yemfa enkipi ye ho free corona virus no ho no omo edi so pa ye pa e wo Dr. Mensa market e haye mama ye mo akwa baba kuma wo TV so radio so mama eye nana adodanka Akufo Addo ye omo panyina owo ye man mu emra ya wo say lockdown bi anso ne dem na yedi for de mo ho kan se mutimi ba ebeton sade no hu say gina ye ne say na ye hu ne se di kai e be da twa bi amponya ko paase se ya re ye ba ye wa boa ya hwe so Ghana man na mase man obi ma ye so di abakura di abano e se eso beti na ye da otumfo so se tutu nana ye da na se woni ma pa wa ya ma ye gina ya na na hye ye no no so ata ye chire de mpaibo ata ye chire ma ye ne ko so ye di ka hye de na Akufo Addo so ase so wa dune Ghana ma ho ensem asi ne da bi nyina ye benya ne sa bo chima wo nyina hye de na so asante ma de wa boa ye ama sa mre ne betimi be dwom ba bia no bia de enti ya da na se de ya se na Addo so na Addo che ye bo se edwomfo ma ba nche to bo de fo mokofo de timi be dwom ama se bi ye hye tete ade ba be sia ye bu ye dwuma
yakɔfa nneɛma bego banche wo hwɛ a motwa a mobewu afɛ deɛ ne ba sogyafoɔ no nipa na aboro yɛ so enti yɛne banchefoɔ kɔ yɛayɛ adwen sɛ yɛagyegye kaade a yɛkyekyɛ ma yɛn nkurɔfoɔ a yɛakyɛ mu o a wɔ mate aseɛ yɛhɔ a ne te sɛ nsusufoɔ no abɛtu agu yɛ so wopɛ mo baabi a wɔn nkɔ ama sɛsi a yɛ nneɛma yɛakɔfa kɔ yɛntumi mfie wɔ mo se sogyafoɔ no se yɛsi a mma abɛsesa yɛkɔ akɔ yɛpɛ no saa de sɛ nnipa soɔden yɛfa wo nneɛma baako mmienu a wɔmma bio nti yɛsrɛ nana ade sɛ ne deɛ ɔne asogyafoɔ no nkasa ma yɛn wɔ mo se yɛbɛtwe hɛm ɔno na ɛne wɔn kasa yɛde sika kɔmfa nneɛma wo hɛ a wotwa tv a bankyere bɔɔdeɛ ne gɔ yɛkatakata so yɛnya kɔ antɔn bɔɔdeɛ ne bankyere so bi 3 days a na asɛe nti yɛsɛ nana ade sɛ nada woma wɔnka bi ma yɛn na asogyafoɔ no ma ɔmo mmra neɛ ne ɔmo nhyɛ ne ka mepanyin no mmra ɛkɛ ne ka mepanyin no nhyehyɛ na yɛhu sɛ yɛkyɛ nipa no sɛ yɛnteta asoɔ because nipa soɔ deɛ maa so wɔ dmɛɛden yɛaka yɛkɔ a yɛ mpanyinfoɔ wɔ yɛakakakata wɔ mo mfuiɛ enti yɛhia asogyafoɔ no bi ɛne nana no ka me bɔɔso ba a wɔma yɛ kwan yɛ wɔba wɔne yɛ nkasa wɔn ne sɛ wɔatwa mu kɔ wɔne yɛ ntena se ne yɛ nhyehyɛ sɛ bi a moma nipa du mmra ne ɛkyina nipa du mmra yɛkɔ sɛ yɛha deɛ saa nea yɛano mu kaa sɛ wɔ nipa du ba na ntoosi mmienu ntoosifoɔ mmiɛnsa ba na bɔɔdeɛfoɔ nan aba ne sɛ kaakakaka nipa bɛɛ aduasa kɔ yɛ ntɛm bɛtete saa ne yɛsere na yɛsere da wɔ wɔnyɛ ma yɛ sɛ mo baayɛ a no ho asɛm ne hia yɛn sɛ yɛ nneɛma nyinaa ɛsɛ yɛ baako na okay all right maame yɛbɛkɔ ne yɛde ato yɛn mpanyinfoɔ anim na yɛahwɛ deɛ nana bɛtumi ayɛ afa ho adi ama yɛde ate fi sɛ ɔgye berɛ no ne yɛtwetwe nko awurade de yɛn nkwa akyɛ yɛ awurade de yɛn nkwa akyɛ yɛ sɛ ya na ɛwɔ sɛ yɛde n'ase da ɛni kabea ɛde ma ne da ne da nyina ɛnɛ yɛabɛpiem ɛwɔ adum pz adum pz ɛnɛ yɛabɛpiem nɛnɛ yɛbɛpiem wɔ adum pz yɛn ho sɛ nipa abɔ dɔmpem paa ɛyie wɔ ha yie paa nti ɛnɛ no ɛbɛyɛ nkɔmɔtwetwe yɛn ne yɛbisa aban mpanyinfoɔ no bi sɛ ɔma yɛn sɛ yɛbi agu akwam ɛde ama saa nkɔfoɔ yɛ anaasɛ nana ama ho nkwan sɛ omutimi ebejom ebeye de omupe bia ewo joma eno nene ye ba ne ne omo abachwetwe nkomo ene ye the 8th of the nana lockdown or set the my trail lockdown and I said say obi biara eni kwan say obi biara epia bonten yen se dem no ene ne da etoso enwoche ewo sa day a days a wode amaye ho nti enko ne amafo nkotwetwe nkomo kaka eba ye purpose no ye ntimi enya yewe na ewo se ye ne mo kasa na ye shate ade ne down. That is the reason why ntia no president kasa no o si market bi wo ho a ye closing it down ana meboa oho mu nton aduane wa ba president wa nya Pacific wan kasa close central market ana we say even Dr. Bantima Kumasi some place. He didn't say we should close. They want they saw the situation over there. That is the reason why you cross our place in the whole situation is any educate you or more money until my closing our shop. Bantima, not President Mecca and Assembly. By Bantima, Enra, the closing Bantima market. Say, situation in baby for the Yentimi Momunpie. Nani paka kakra bi ye die ntino ama nipa dodo na no enkoboka ema ban enkoboka enu na ama president ne nso enra obekasa ye no se ye hwe Kumasi market bi a because oni Kumasi oni grounds and onu ntimi me kire ze munko krosi e bi a tonsi market munko krosi Bantima market munko krosi Dr. Mensa market ye na ye work grounds. So are you educating the people now? Yeah, for the compliance. Me patriote, they make nyina no. Obi a wo tie me dia sebita frache so ye we oba hu say. Who wo fie na say wo ma magiza ball when you quite so bad. What we can do is now. Because obi e entina ne yakase central business. Oh, yeah, me make central business. Now, maybe any areas. Social distance. I think we have to talk about the social distance, the compliance. The problem is from no, and yes, social distance is here. Volume of people are to put in central business districts. Most of the we are not in normal times.
So people should start. No, listen to me. Listen to me. Compliance. What we have to do is make compliance. Close down markets due to say nipa bebre abebo rompem ewo jom ye pint mood na sa akwanya no so dia social shops na wo ma dia na so wa adventure na say for President Kasa was food and beverages something. Okay. And I think last week Tuesday, policemen say into 2 shops, then you proceed to the regional command. You call and they give you the directive. Say, you bet me I will open shop, but we should make the compliance social distance. Now you make sure that when people can they wash their hands and all these things. And from there we've been coming. Every Sunday they didn't come until the next. I think people see so many people open their shops because I think that people are coming in or more products or more useful so they have to come. Those serving the communities and also but when we went there and I asked them, so what they have to do is the monitoring. They have to monitor the situation. The shops in they have to make sure that the compliance is working. Monitoring is also in place so that the people would adhere to the rules. And the people say, some forces say we can close down, but whenever they will come, people will still come to come. They will come. Whenever that will be worse off. Better say a better monitor situation gradually. Make sure they adhere to the rules. That's a bit because the food and beverages, the other part, nobody is there. Because they are not selling it, they are not exempted. So that's the point. Open here, better was so different. Go right to Marco about TV. And then so see above him, our high neighbor do and you say the power don't pay. Ye pound, how much there is a mobile close shops now, or hand on to pizza and then I'll come as I say, Medas Yedin Kamacha was your phone. I'm say, and 3 o'clock, no. There be a certain time, no, as a security near your mobile. The bedroom central market. And I who said, Nipa dumping was central market. The educated or Mabono is no money as any status ever come with your free side. And none are the action who is a central business district. The volume of people are more city, no. A hard train, a dorsal. And the who say, shops now, my baby. And to be a Obenya, Ubi or Crown Power, or chewing gum crowd, or central business district. Oh, yeah. And no, yes, say shops no more, no be close. Na ya say, Ubia potemu, or Ubia, Lubenya Biato. Na and so now we went to a number of any back morning to buy shops, no shop you are, Uncle Nini paid Tina Hopam, no more doors. Now, ya say social distance in the Bay Yakuti down. Now, Yayentinama, go here, Yakachi or Munina say, or Muntutu. But them say, your men now wouldn't come by them. Nipan whom military say. Military can hold ne adeno. Now I had to say I am CCB and pressure. Okay. And I near more a body and near more Casa say information a day more say. Or move no more to 2. Now or more and no more to share. Or more Casa leaders in Aja tomorrow. Or more inform me on men say or mobile share no more to 2. Inti Sana and Yama SBT or has now and Kofo raise the question degree. So be how when the baby Nadia. You see, we are not in normal times. Sena president Kayen. Baby Eduno, Sebiota fracture, drew a draw from Pieto Brem. Say, I really are, you are before you know. Now to me, a queen. Young Pesa Sabeha. And until I know beauty president Casa and Biano. Or say, young Pesa,
emra ni beye adwuma na pepe yo aba na bibia nto atumi akoye ohun se situation na ye wo mu no ye ni situation papa mu ntino ana o share ye mo amo ehwe ye nsuo nsuo so ne se for 3 months the almost operate nsuo magana ni ba bia free na ye electricity din so omo hwe se be gina so no be ye aduane hye fridge mu a ansay okay so what is it because we are not in normal times situation na ye wo na ye critical okay so what is it Ghana crowd de nyame adom aboa ye cases ni enya akese afeni ene nam 214 so what is it nyame adom so ya doctor for no so bo omo homoden a yare no omo sadodo na ukwa aman bi so a thousands of people say na ewu a day you understand what you say a day for our own good yes a day nipa be de ho na ewu but Ghana de na me man panyina da romanti nhihye na ode egu akwan mu no atimi aboa ama enei ye hwe se coronavirus no ofiri woso ye corona ye nso ye friend say citizens what you say enti e be change on na ba he so obesan akọ what you say enti sana etie enti ohwa enani from Friday na de be pem ne shops we nyina ya be spray animu spray na ya de ba ye na spray a ekum ntafre kum mu awamoa wa bia amode yare ba ekum nkura nyina ya tumi ekum we nyina tie pese ye pam yare tie be hye ye tie ko ne afofo ye be treti mamufuo se mesre omo ntie no mu nimra ne so mayen obi beto obi si ene unu masre semo asi obi si oba beto anye obi si anzo beto den so beto adwiniti adwini ni tinti wa foka efiri achirechira ba kromto obeto adwiniti mesre moma ye nyina ye nkamom na ye mmoa na dwumade na ye die no emfa nhihye papa mra emfa nkoso papa mra na ntumi ntu yare na nti enenu se ye hwe na Central Business District mo mu cross shop na obi a makromto obeto ade ba bi a wo no tade o pe emoa boja na o na emo na betimi asan within short possible time here we ni mu upe biscuit ato a ubenya bi ato ba me fast na kese ema leaders na o mo wa hase se wa hu brother Maxwell watimi lead akulu obi atempa down oni o mo be kasa bibi abekoyie na fei ono mu nso atimi abo aban ama ne mapa atimi aba sana etie ango right the better as episode Jibrena na eche okay yakwa video no aba senia amanfo esi eye omo ho ewo market akese no edi kan free last week na eye Dr. Mensa ho market na ho no security for no ahwehwe ama omodi omumra so ama wo mo ankasa de ensuo sisi ho ehororo mo nsa distance no enso abam kama na no na ekopie mu ewo PZ na ahode chese asende no na nado president abie se yemra amanfo afa opportunity bi se yesi aduane de yetimi ton ensuo ne niam de yetimi ton ntino se obeton no wate yare ni bi kura emfa no obeton na se wate yare ni bi kura enye de emfa no ho ene yemre no awe empa na se CI ana press release bi aba se CI ana press release bi aba e de free eye Kumasi Metropolitan Assembly press release closure of Kumasi Central Market just a free ochina kom Kumasi Central Market ene market bimu ye tutum se wo beton duane o se wo beton suo se wo beton diane o ye ma wo kwan e ma onye dai o ma asema na ye kwa na Mr. Bright Ofori ka ho asem no eno na press release e dia basisi a that means ya nhwe yie na ya nhwe ya hodin yie na ya nka fie 2 weeks ama se ekoma bede ya na ane ya nhwe ya ekoma bede ya no ebe ye nwanwa Mr. Right asema wa nugu so a wo kan ya ana sisi a press release abe me da se pa me de me na me ni ba na ye ndu ho enti baby on ye dwuma enti ye du baby na wa home ne ma so
wo hwɛ video na ɛkɔhwɛ yɛ na wo hwɛ nnɛ nipa dodo a na ɛbɛkɔ na yes utimu sɛ na nke na yamfa yɛ na yansi from Accra nka de ɛbɛte no ɛnyɛ we are not in normal days we are not in normal times please yɛbɛsrɛ ahwɛfoɔ no both Accra and Kumasi Greater Accra and Greater Kumasi yɛsrɛ mo baabi a yɛduru no sebi mprediasa eduru adwoafa mpieto brɛme amoa yɛ den because president kasa no say yewo nipa 5,000 na ye crazy om contact a ye de hon results na eba eno ye nyamfa mayo so ahu ye kukuru mponie ne ye beso a ye mfa bi meka ho mpo na ye se na ene se ye de bi beka ho de ene se bagibo ye besre obi ba kurom a ne ye busa ne se okopɛ de na ato se mekoto adwiniti okɔtɔ adwiniti sɛn adwiniti ne wonkwa no de ai ne hia na ne kɔdɔ adwiniti de asɛ wakɔtɔ tie ye besre so ama ne kwan sɛ otimi kɔtɔ aduane na nti wo free kurofuro mo sɛ hin no sɛ ashtown ton o ba beto ade wɔ central market adwiniti ne wonkwa no de ai ne hia oba ye nso na wanya abutire o bebu posi ni a wo ye adwuma na be so ne mu hodi no ye besre saa niema ni nyina nye no nti na press release we aba no because they say wo a wo ton ade wɔ central business district ni bia no eye close down so what you say wo a wo ton niema wɔ kwa wɔ central business district no untimi nton bio central market ye say aye de ya tum central market ye say ya tum wo beton aduane kra ye ma wo ton me pa cho free hin na eba na on say ɛhɔ no akɔyɛ bia bia ɛso enti so bia obi wɔ kwada so na sɛ wo baabi kakra bia ɛhɔ yɛ ketwa na wakɔfa aduane aba aduane na sa ɛso san akɔfa bi ɛwɔ central market na ka wo san de ba beton san grofo no nyinaa no yɛ mo pacho utie me president kasa o kan sɛ ɔse abusuafo emre we ye mre muɔden sɛ ne bible kan ɔse ebre ni bewie du a emre muɔden bɛba na nso akristofo mo nhyɛ mo den ana wangasa yes tigana fo ye kristofo ana ye sebi obonsam ma asode abodinfo so ahu enti aduru mra sese ye kyerɛ sɛ ampa ye no kwa kristofo ye nhyɛ ye ho so ne ye nhyɛ ye ho den no na president kan ye no ono onim ze ho kyerɛ ye sɛ nka ho kyerɛ ni wa nka sɛ watu nsuo free ɛma ye ndundum ye kanea aho kyerɛ wɔ hɔ enti ni wo kasa wo a wo free kwada so a wo ba na nyam bia kwada so ye ni big market wɔ hɔ o se bia ho no so patafo wo nyanse sa wanto bia wo de no board eno na sese wunim ye fa sa kwanya we so ni ama obi ehu se ba bia wo bia no dwadie na ɛwɔ hɔ no betimi atɔ bi wɔ hɔ na ya hye omo wɔ hɔ no nso se nye so omo beto ne ma ni nti no fa ko bu nu gen fa bu ni kom emretia enti memfa nkobu obi tɔma no sɛnea ɛboɔ ne tie ne pɛpɛɛpɛ enti enei no o ba wo bewura Kumasi abonsi atoto barriers o ba bewura adum ne obonsi atoto barrier bia ye beto barrier kra wo bia tafo so am run about ho ba bia di bewura adum no unya kwan ma mewuram enti du oni ebusa na wunni ade bia obeye wo ankasa unkuta card e kyerɛ sɛ me kwa adwuma wo adum me yesei me sese o koye adwuma bia ye hia wo service a ye ma nwuram ka no besan dan na ho de wakɔ te said the offering cry ba na do bury a ho ne down ho ma wo no sa pepepe enti sa na etie o hwe maami a na one ye kasa ye a te se bibie ni wa obeka obete ase se ye wo difficult time enti ese se ono nso boa ye na ye nso ye boa no de wa ya ni se ni sika na obepe no eno ani hia no ene ye ma ba akofo sika obepe enti ema Kumasi man nyina na wonu se nka omote ase kra na bia omo bewura mu no omo ye kill bi na bia nipa 5 mokɔ makoto mo de mo besne kɔ 5 mokɔ makoto mo de ke betima boa mo moton mo nema de bi de ene se wa mo ba emu hu wo hwɛ video na wo hu se adum nipa mroka traffic achi a che se yenti se dogo bi kura ehuna be so what ya se enti ye besre
say na ya tum ni de omo mamra ne nya adwuma say ya tum kra yes chin obi ama o untimi ma central market nko ana central market nyina ya tum adum CBD nyina ya tum o ma men kan portion ne kakra nche ma adum emu obi ama o meye unim ma men kan hanjo o see trading along the margin of the road at Central Market till road trading along the margin of the road at Central Market and the Central Business District CBD remains prohibited. Tuntimi meton ade efa aduane o efa nsuo o na o se wanoa waache emfa ma ho wo se wanoa anwa asante mo de yesi enyini bi de pa watwa mu kwache kosu aka ho me officer bi e kasa na si BBC ekura na open no yenya kasa memba no sebe DJ love to quick one yemfa e phone no Dakus kakra me pese me kan say Ghana for aye omo say aswoden ya total lockdown na ekono ni ye hwehwe no ni Ghana for hwe no same mama mfa nko achi kakra o kai say Italy for mo prime minister oba bonten na so anyam na ni ase a eba o say ya hwe no ya full physically mentally bibia Italy man no person mo ye na mo de survive ni pa e wo man no mo no omo ye bibia na sisia ne de omo pejja omo ani a e osoro na omo pejja omo ani hwe me pato oman bi ti say Italy na omo prime minister e ba bonte be ka se mo ya e very serious na oti ya na odi na obi ti oman kunkun Ghana mu na ohun faso de e wo so se be ka tene so wonche dem sei no me say wo na wiase aduane nyina wo na wo ama ne ye decoration sedem sam bra yesu so ano kane no ye ma me mo kire yen mo nu aduane bia ye kura de bo bia ye tutu ene man kire de tudam nye nim ye sesi ano condition na e wo mo sesi ano enye condition bia wo ba be kase ene kom na de me abra obetumi ato bo de ofie abna obetumi de man kan atudam na wadi enye time a wo de wo ho enu tina president ba bontin be ka say ebre wo ye bre mu odin a ye ne ye wo mo anka so woni se ye bre mu odin ya fomu dia e betumi dia ye so oman no oman papa no ye nye sabre hwe same sisi ya wo a America ko nipa ewu omo na e top leading sisi am no ka say China for no omo ko for omo yare ne ba ye no ene o ba list ne so a omo ne to so 9 Spain abeto so mienu yeah Italy ato so miensa ama China for na nkasa omo ko for omo yare ba ye no omo sama me misao Ghana for your facilities are one a chain America for ana me pato your facilities they dem say ye de a chain we no you a high ya bi enti edwom ho no a wo akoton mwako no wo koton nya ado ano ya de na echiwa na wuwa sika no de be ko ni DJ Lofty and yemre no eswa pa onim Sam ma mencha de mu kakra ya draw my attention say menche we mu ye sa press release we na e bae no a MESEC Metro Security Council the chair MESEC no ye honorable Osei SB entry ono na chair MESEC no report na ye nya ye say MESEC ni nya ye say kromu ni pe wo kromu no doso edwadifo no nso mo ntete o mo ntem nipa abo apeso Central Market ne doso video e ko hwe e no mo frɛ 11 member steering committee o mo Central Market no mo nyina tena ase e no mo nyina mo frɛ o mo emergency meeting no mo ne o mo tena ase sɛ ochina ya to Central Market mo ko pim sɛ ye ne naano fo no be tena ase ne aye reorganization sana sɛ mpo ye betumi ama makoton a ne ama makoton o mo ne ma na de tie nso ochina ya to Central Market enti obi ya mo nka se obeto ade be ye we adum Central Market emefa ho enti taxi for nso ne ayi for nso o taxi de come unim ade ba ko amebo ya driver for na baso pa no taxi drivers truck drivers anyway as a unions no omo timi a hyehye se ene we wo say ene ni car be 10 mo na mbe ye adwuma
fie na another car 10 aba okọ omo station a omo Veronica bucket si ho e wo sanitizer wo be wo horo nsa ebi wo horo nsa wo ye bibia no akofo na ya je wo telephone number in case of BBC a obi no de kotena aka no ye hu nkofo ko a ye be trazy omo anko ye te say me fo car na me see form na me call me baby enti na ye ka chi obi aza me nkofo wa aka ko station na kofu station car o kokwada so taxi station kofu kwada so taxi station car enti omo de omo be 90 krom because ye wo nkofo obi ye banker obi ye we security omo beba adwuma yes me business nyo bia na woka omo de omo beba adwuma enti taxi we ni nyina na omo be ye adwuma na emom o ba na se woni bibi yo me be fa niema me be to we de me pa chew na emom central market yatum wari ntre se yatu central market yatutum bo wa wo hwe me obetimi afre me se CA ewo line na ye de ato screen so no 0200 0200603602 o frame ya me pa chaw na wa ma ofidie no volume no akofom na matimi ene wo akasa 0200 we appreciate the effort of the government since this lockdown implemented. We haven't heard any victim from Kumasi again, apart from the earlier cases. Okay, and also Nadia and no. Westerners will say Eric Esian Didon. The presidents have to see the electricity. Well, Accra, almost all of us are using prepaid, so they have to do something about it. Okay, Didon. Also, what the and how the Abyssinian economy. But my premise is here. Ewo ahoma so na ya twetwe enkomo central market obeton aduane o obeton emu o obeton de oba beton bia no yes yatum efri ochina eko yatum onso wadwe nkyere ene sen ene enkomo a ye dididi ene adumre no onso wadwe nkyere obetimi e de aba answer na omo ebe free so far, okay. Hello. Okay. Ghana is a beautiful country. There is so much of it you probably haven't seen, haven't experienced, haven't touched, haven't felt, haven't eaten. When this is all over, let's discover our land again with new eyes. Let's feel each other again. We are one people, brought together by destiny. Let's make that count. Let's show love for each other and our environment. Let's tell our stories. And let's watch and listen to our stories. There will be so much to tell. Ghana is a truly beautiful country. Be Ghana, stay in Ghana, experience Ghana, make Ghana great. And we will invite the world to come and experience Ghana too. But for now, I didn't say I took my no. Because we share a year a lockdown here. Now we share Kumasi Central. Don't want market they are very dangerous. The president one can say they should make a distance, social distance. They are not complying. They go Kumasi. Now people Kumasi in a so. They are too much. They are the first to that. They are all for us to say yen two. It was a 4 days in the best one. But another part, they release lions. Lions. Hello.
Gerater. But you didn't have your friend. I'm a friend of China. I'm a secretary. Okay. You have two central markets to what is it? Hello. Good evening. Hello, good evening. What did you have your friend? Across Spain. Ghana's play, and I said, Hello. I'm going to meet you. Okay, I'm going to you. Why? Because I hate you. Hello. Good evening. What did you have your friend? But I'm Casatri, Kenya. Yeah, what did you say? But I don't laugh and share a coffin of Wukurum. I didn't have to do. I won't have my and one of my drinks. I didn't say, I don't know. Yeah, also the Dava said, now also. Right. What do I didn't say, Eddie? Number one, that's hello. Good evening. Good evening, my friend. But I am Fleming, Dr. Daniel, Michael Jackson. Okay. What did you say? But I don't know, Nanato, and I'm going to why I see. No, but let's say lockdown, yeah, or be after lockdown. I want you in fact, I can hear the best thing. I will clear. Let's say I'm saying about for contact. Let's say always say for customer that because yeah, I'm quite not to map on it. Yeah, I won't clear by Hello. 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 Good evening. Good evening. Good evening, your friend. Mr. Watson, Osman. Osman was in I've been there on Tumba, Mamu Sanyago. Yes, every before my son too much. Okay. Oh, I am bamboo. I am anything one. If you do any problem. Because what for my dinner, you are not you are, and that's what when you're prison. Never to be a prison. Hello? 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 Yeah, good evening. How are you doing? Good evening, my friend. Okay, what are you trying to say? Hello? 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 Yeah, good evening. Good evening. I told you about friend. Mr. Chairman, my brother, I'm Miss Whiskey City. If I tell you, your customers, you are so thing.
Oh my God, I am so bad because we say I live the real city Canada and then you're like Kotua. And then in your video. Hello? What are you doing? When your video, yeah, what you tell me. And let's come with the form. And to me, and I'm more pleased to better because of the alien. My Yakopai at Mama, young my Ghana, the president has lay off. I say, and Mama, entity and some young place. My young and some alien problem now, but now. You're so dead in this or two. That's a bar. It's been far a beautiful beard. You see her and say, I am Bianca. Mr. Bright, put the amount for a career. Unim, before I call was a common chicho muntem na, or muncho will be bad and obisi a bed customers. Ninu ya bed customers in this bay or maybe and Quebec. Oh, mammy, back on to Casa Wedum. Was he any say, ya ma no mamma, and tumu preconobia, and tia tumo amidi say, a bois, and tea, yet dear can say for now Central Market ya closing. CBD Nina ya closing. Unishi ya member crew. Mestre, and Sadan sayem kutujugu form. Moma yen shedem na ya mehia yare no na yem famra no yen ni so na me kwemi mo security for na baso ACP kwakubua mechia opa na wa bre kana me ne be baba wa bre wa bo adwuma ye pa sanso na chief superintendent Abrokwa W1 Atakra na staff sergeant Asamoah omunyina abomodo ne soja ni ana menene na mo adum no utumu se fifre eti no onaye wa breye pa nyame nshi omunyina city gas chief ale chief dua munyina city gas fo ni nyina nyankopon hye omo security agencies ni nyina nyame nshi omo eni mpanyimfo omo ka ho nyina nyefa cha so nkonzo ma me ho kani ono nso abo no homoden anadwo na me ahomachi wanyane me be tru krokra ne na ya fa wabo no homoden ye papa ya mfa na se ne biso makuma wudufo mo nso mabom homoden mabom homoden yede bebre mo nti moba pa George na nyame o nhia no pa o nhia no DJ Lofty o de we ba now the final words in account kakra American say Ghana for the best say eyewa o de bekwa koye wo nua bi obusuani umma o family na ebekwa koye o how kese pa e de ama oman no the best stress we need bia ya misro shedem na bia ya kan shedem reasons and for the kwabonte na ya na otibia na akoye asefem bi akoye abufu wo ye ho hwea enyiye the best no say we need bia ya shedem na measures a empenfo edi agu akwan mu no yenni so se ne ete no a na minim se ebrewe a eye bre mu ode no ebrepa no eba obi bepie akoba bi opeso ko bia mo yen fa ne sei na emwa sam de bada ya twefo nyina se dan da update ye de ba omunya abotre esi nkomia ehwe dwumadi nyame nshira obi bia nyame nshira Augustina Loretta MCA Kobe Frank enso na ehwe your cameras no e de ema ye AJ Hipsy on the producer e de ma ye na afei so ye PRO papa Ben ono nso e boy e ma dwumade e koso ochunozo on ye production e de Samuel Kwabena Dako ochina be essential esan ebia ne esan ene se wo ka bi nhemu onwene ho se beto na abeto mpofiri na de atorentem bi abeto so ana ohaw bi abeto so eno ene efre no esan wo san ne sen esan etimi mo bi ebubugu dem esan etimi mo bi ekọ ohaw bi mu a ompe esan etimi mo bi ko pie prison esan etimi etwa obi nsa esan etimi etwa obi nan esan ti obi ajapade nyina ahye esan ti obi ahwe ne kunu esan ti obi ahwe ndofo bi
Esanti obi aware ya sen. Esanti obi akwa abrochire ama ya san de naba. We sign sen. Mesme sign sen. We ye dwumade bi a ye de bra wo Kumawood TV. Yesi nkonya na afei asama ato pen a ede atorentem bi abrɛ no ye ne watrase na afei ye bobo ho ye de ho nkomo na aboa ye nua bi a esan bi nto no da na ama ono nso aye ahwenyi se esan bi ato da na ede wako situation bi mu ama enne watimi afiri mu a ye invite o sebra ne ne won trase na yen share experience together. Famambai na fresh sia. Na no entwetwe enho enkomo. 0244